Ɛduru fiada sei a, na ebinom ato abese no, na ebinom nso gye awadeɛ. Ɔhu, ɛduru weekends no a, saa bere yi, wɔnom a ɛyɛ traditional wedding ɛyɛ o, na kyena wɔn ayɛ asɔɔdan mu deɛ. Ansa na adwoa do wɔn akɔwie ne court. Eh? Ɛyɛ a na ɛtwetwe ma so na ɛyɛ mmoawa sɛ I don't understand why nowadays it seems the ladies are eager to get married but the gents are withdrawing. Menim deɛ nti a saa imbalance no kɔ so. Ɛmaa ne pa awadeɛ ɛnɛ wohyia ɔbaa na n'ani gye sɛ nka wobɛyɛ dɛ wobɛkɔ fie no akɔyɛ ne ho adeɛ na ɔne wo atena na nka nkɔyɛ adwamammɔ kwan so. Ana mmarima no nso so asɛ yɛpɛ asɛ yɛmpɛ na yɛn nso so yɛtwetwe yɛn ho na yɛdwanedwane nkakra nkakra. Lipu adɛn na mu asɛ suro abɛtena mu mu ɛyɛ deɛn a ɛyɛ deɛn a yɛbɛdi nkɔmmɔ ne o bɛt wei deɛ mɛ abɛsi me tirim ɛna meka na nti yɛnka kakra. Adɛn nti ɛdeɛn na aba mo suro sɛ mbɛware ɛyɛ sika na mo ni nti anaa anaa ɛnyɛ sika ɛdeɛn na ama mo mpɛ sɛ mo bɛware ɛwia yi dabi wɔnyɛ pressure like I just want to know the impression ɔn deɛ deɛ mo ankasa mo ahu no a. Ɛyɛ pressure agenda bi na wɔsɛte ama yɛ. Oh no no wɔnyɛ agenda mɛ mepɛ sɛ mehu because wonim wohu obi a wotumi sɛ ah this guy is well to do person ɔyɛ adwuma ɔkɔ ɔba and then wotumi sɛ there is nothing new a ɛbɛka n'abrabɔ ho biem baabi a waduru the standard a nipa ni gyina no ɛwɔ sɛ otumi ware but yet this person prefer sɛ ɔbɛwɔ mpena dan sɛ ɔbɛware menim o ɛdeɛ yaa. Awadeɛ ɔsɛ awadeɛ mpanyinfoɔ ka ne sɛ awadeɛ kwan wa. Wo ne mpena ne teɛ no wonu sɛ obi wɔ hɔnom ɔne bɛrima ɔne ɔbaa ne teɛ no ɔbaa no pɛ ne ho asɛm ɛkɔbɔ so awadeɛ baako awadeɛ mmienu awadeɛ mmiɛnsa a ɔne ne bɛgyae ɔfrɛ no a wɔmfa. Boys ne se ɔmo ayɛ ɔdan awia yi wode wode asɛ wopɛ sɛ woto pɛsɛ ma. Ɔda bi ɛ message bi ɛba no. Ɔn sɛ ɛmaa no. Ɛsɛ Latif de o ne message kura bɛ. Ɛ wɔn fa mra. Ɛ wɔn fa mra na. Ɔse ɔse ɛyi ɛyi awadeɛ. Ɛɛ ne kwan wa. Okay. Deɛ ɛtɔ so mmienu boys no bebree wɔ hɔ a. Bɛ yɛ kyiri kooko a yɛ ni ne ma. Yɛ mmoa ɔmo mmoa ɔmo nso. Ɛna me se yɛkyiri kooko a yɛni ne ma wo ne mpena ne teɛ no mebɛtie wo ne mpena ne teɛ no mo a monim sɛ mpena twe boɔden sena wadeɛ mo a moyɛ aware sometimes you give money you will not enjoy from the money sika no a wowode ama no kora wo nsɛ nidi wɔ mu bi wade aseɛ nti sometimes yɛ ana deɛ tie nie sɛ wotwe mpena a woyi sika sɛ yɛmfa no aduane ma wo a na woasɛ yi sika de ama ɔbaa no nso ɔmfa nkɔhwɛ ne ho wonte aseɛ but sɛ wone ne nyinaa te dan koro mu a woyi sika ne baako a ɛyɛ fua awadeɛ awadeɛ no ɛne mpratwa nsonsonoeɛ bebrebe wɔ mu saa nsonsonoeɛ bebrebe wɔ mu nti ebinom sɛ mpratwa ɛdɛ sene awadeɛ me me saa asɛm no mente aseɛ o sɛ wotwe mpra sɛ na awade Ɛɛ. Nti wotwe mpena no te sɛ. Awadeɛ dɛ sene mpena tweɛ. Awadeɛ no wokɔ a ɔsɛ waboaboa ho sɛ wokɔ awadeɛ. Sɛ sɛe. Ba mpena twɛ deɛ wommoa ho koraa. Wonte dɛm. Wonhan dan. Dabi tie. Ah mebisa wa sɛ. Ɛyɛ very simple question mebisa no wayi ma no. Wonte dɛm. Mete dɛm. Wonnidi. Medidi. Wowɔ mpena to be honest and sincere. Wowɔ mpena. Womma ne sika. Ɛdeɛn ne wo haw biem? Wowɔ adeɛ a sɛsi a wo gɛɛ no wo gɛɛ no sɛ ne rent so a ɔmmɛbɔ wo amaneɛ ɔmmɔ wo amaneɛ saa mhm. ɛneɛ wo mpena ne yɛ but obi a wɔtwe mpena bi anim sɛ sɛ wo gɛɛ te baabi nanso te baabi a ɔbɛbɔ wo amaneɛ sɛ me rent ayɛ dɛn aso above k sɛ ne girl okay yɛnka wei deɛ no enti no Wowo deɛ wɔte ne fie. Ɔte ne papa fie. Saa. Nti ɔhan dan. Nti ɔnhan dan. Ah, nti me ɔ ɔ me nim ne dan dan asɛm ka. But obi wɔ hɔ nom a wɔasi ɔbaa no, ɔbaa no han dan, meboa. Bosome so a, yɛne a yɛ yɛ yɛwura mpenatweɛ mu no, yɛ deɛ yɛnim sɛ ɛyɛ dɛn a nipa no bɛbusa wo sɛ, an, nipa no bɛbusa wo sɛ, ɛɛ wɔbɛka akyerɛ wo sɛ ne rent no aso nti boa no ɔnye ne nyinaa kora mfiri hɔ kora ɔbɛka boa no bɛte sɛ wowɔ han dan a ɛna waware naa ne ne ti mu a ɛyɛ the cost becomes one. Ɔnti aseɛ awoɔ na mu suro dabi awoɔ na mu because me apart from sɛ awoɔ ɛba awadeɛ mu no I don't see anything different from awadeɛ ne mpenatweɛ. Difference wɔ mu. Ɛsɛ dɛ. Me sɛ woyɛ aberanteɛ na wote hɔ yi a wobɛtumi atena wo single room a ebi kura wo ne kitchen wɔ hɔ. Wo no womfa biribiara ho. Na ne mu nkurɔfoɔ a oh, awadeɛ a wɔn ne wɔn yere no mo te single room. Meba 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 wodɛ meba nti no sɛ wo sɛ wote wo single room mu pressure ni wo so basa woware a sɛ obi wɔ aware a ɔso ɔkɔ han dan a ɛyɛ single room self contained anasɛ bi a ɔkɔpɛ ayi ɛyi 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 hall ɛne ɛyi. Chamber and hall. Chamber and hall. Ɛne sunyanne ya. Mɛ de sunyanne na calculation. Sɛ wo sunyanne na wɔ ɔkɔ han chamber and hall a. Wonkuta 400. 6,000 7,002. Ɛɛ between 300 cedis. 350 to 500. Chamber and hall. Chamber and hall. Ah. O sunyanne ya. Wɔnyɛ no fo kora 350. Ana 400. Aha wo de yɛn fa ne sa. 500. Wo de yɛn fa ne 300. Ɛbɛrɛ chamber hall aburo 300. Ɛ ɛ gyina. Na single room kɔnpɔ na ayɛ single self contained ɔmo han fa 400. Ba saa baabi a yɛka te sɛ ɔte nkran na so kɔ han dan wɔ East Legon. Wonte aseɛ. Asabi kurom a chamber hall biara no ɔmo. Kɔnu dɔmaa ɛnuru saa. Ɛbɛduru. Ɛyi ɛ kɔtɔ kurom. Mese kɔ kɔ ɛnuru saa. Ɛbɛduru ɔmo kɔ ana ama na kɔ hɔ na kɔ duru bɛyɛ. Ɛna meka yi ɛnuru saa. Ɔmo yɛ. Ɛnti ɔmo nyɛ. Ɔmo bɛyɛ. Ɛnti Enti ɛno no. Kyerɛ sɛ wanya ka sɛ. Dabi meyɛ calculation. You are born to defend. Dabi ti boys ne sɛ menka menka mo wɔn mekasa bi a ɔno ɔte. Ɛkaka kama wɔn mo. Ɔte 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 single room wɔ new town. Kama o deɛ kama wɔn mo me nso so ma dan mo nana ɛna me nso mi busa mo nsɛm ɛnti o deɛ kama wɔn mo sɛ mo mo ka mo haw mo mo nka. Eti ebi ada beebi ɔte ebi wa bosome so a 100 cedis ana 150 cedis. 2 years ɛyɛ sɛn? Sɛ 150 cedis a, 2 years ɛyɛ 3,006. Sɛ yɛ 100 cedis a, 2 years ɛyɛ 2,004 mi wa. Okay, sɛ ɔkɔ han kyɛn bɛyɛ hall no a na yɛ 400 cedis a, 400 cedis a, afe ɛyɛ 4,008. Nti 2 years no ɛyɛ 9,006. Ɛno yɛ sɛ no sɛ deɛ na ɔka yi. Chamber hall. Chamber hall na yɛ sɛ a. Sɛ 400 cedis. Ɛyɛ 400 cedis a, afe no yɛ sɛ. 96 million. Afe. 2 years. 2 years, 9,600 Ghana, 96 million. Yes. Aka 400 Ghana na ɛyɛ 100 million. Kɔwé ni yɛ 4,008. Okay. Nti dan a ɔbɛ han kɔ awadeɛ no akɔ wale no. But yɛ se. Ɛnɛ ɛnɛ ɔho na yɛ dɛ. Ɛnɛ ɛnɛ sɛ wosɛ woyɛ. Awadeɛ ntɔ pressure. Oo, sɛ wosɛ wade a, sɛbi sɛ wosɛ wale kɔ na yɛ normal na wosɛ wode wo han han w'ani o nkurɔfoɔ nkɔgye isbet o nkɔyɛ ne gidigidi na wosɛ woyɛ na fie kura mpa na wonkuta kura mpo no ɔso kuta bɛ 15,000. Awadeɛ. I'm telling you. Ɛnuru da ma menkyerɛ wo. Ɔmo bɛ fira kasa. Ɛyɛ abusua ne abusua ntam. Abusua ne abusua ɛnɛ tete fɔ deɛ na ɔsɛ. Ɛnɛ nyina wɔ hɔ o. Ɔka fie deɛ fine. Ɛnɛ nyina wɔ hɔ. Fie deɛ no kɔmpɔ ne mu. Ɛyɛ abusua ne abusua na yaware. Obi kɔ wale fie deɛ gye nantwie. Na sɔfo aba no abɛbɔ mpa yɛ agu so. Obi kɔ wale fie deɛ tumi gye nantwie mmienu ne nantwie bɔ. Ɛno kora no yɛnyɛ awuadi no, ɛyɛ fie deɛ yɛagye nantwie mmienu, nantwie kɛse mmienu ɛsɛ yi. Waba. Nti meyɛ calculations na kyerɛ wo ɛno no asa bi nti bɛyɛ 15,000 a ɛno no wosɛ wonkɔ w'akyi woyɛ no normal. Yɛmfa 15,000 ware o. Wontɔ atale na wontɔ ikwa. Me na me pa a mewade a mese mɛyɛ aduane ama abɔfke abɛwe m'aduane. Me na me pa a mese mewade a ɛn mɛma ma ase. 15,000 aduane nka ho o. Mɛma ma ase. 15,000 nyɛ aduane o. 5,000 Ghana ahyɛ envelope mu de ama no. 15,000 nyɛ aduane. But ne nyinaa bounce to understanding. Na meka no. Mema busua ɛne ɔbaa n'abusua yɛate aseɛ sɛ meba bɛware me sika a asew ekura me nie mepɛ sɛ do ɛyɛ dɛ yɛ abɛto ama bɛte yɛserɛ so. Wate aseɛ. Nti no meka no on a normal, ɛnyɛ awadeɛ a, because awadeɛ a ɛgyina so a na ɛgidigidi no ɛyɛ 50,000 plus. Nti wodeɛ no yɛ Ɛnyɛ by force wodeɛ sɛ no koto kente ma w'ase Hey, o. ebia Deɛ yɛ ba deɛ ɛwɔ mu ne sɛ tɔ ntoma fira mmaa no w'ase. mmaa no wonim Wonte mmaa no aseɛ? wonim asabi, wonim mmaa no a wɔka ma wɔn no. Wɔn pɛ sɛ wɔn ware a, wonim Ɛɛ. wɔn pɛ sɛ ohu sɛ titiri nɛɛsefoɔ ne teacherfoɔ no ɔware a, wode kɔsi bi pɛ no kasa bɛware no. Ɛno na Na kasa wo deɛ woyɛ no normal abɛtɛ bɛka kyerɛ so korokorowa. Ɔmo so ohu sɛ Oh, but wonim ne sɛ nyafofoɔ bi a wosi wawale. Wonim sɛ I have met several ladies a ɔsɛ me deɛ mempɛ fie, Ɛno mempɛ yɛ mempɛ awadeɛ kɛseɛ biara o. Woyi 100 a Wonim sɛ ɛnɛ ɛno ne kasa ɛda maa na n'ano. Woyi 100 a, mu 10 pɛ na ɛbɛgye atum. Abɔfra. 90. Ɛte sɛ Adom ne ahwɛ experience kakra de aka ho nti. Yɛda Nyame ase. Ah. Ɛbɔ wo wohyia mmaa no a Menwie o, menyɛ me calculations nwie o, menwie me calculations no. Sɛnea wosi de question na start, wohyia mmaa no a asɛ O dabi, wɔn sɛ in our daily movement we come across them. Nti wohyia wɔn te sɛ, yes, te sɛ bi a woba adwuma mu akora o, wo ne abi ɛkasa, wo ne nyaako kasa a, ɔbɛkyerɛw o, ɛnɛ de awadeɛ deɛ yɛpɛ no kumaa bi, yɛmpɛ no kyɛnkyɛnkyɛn, because woware wie na woanya deɛ wobɛdi a na ayɛ dɛn na sei. Nti wɔn mo ankasa koraa no, and then wonu sɛ ɛnɛ no mmaa no, they are eager to get married. Wohu saa deɛ no? Oh, ɛwɔ hɔ paa. Wonhyia ayɛ. Ɛwɔ hɔ paa, but one thing is asabi dating ne ɛdɛ na musuro saa. Dating ne awareɛ no, difference bebree wɔ mu. Saa. Dating ne Ɛgyaa awareɛ no. Dating ne yɛ sɛ wopɛ sɛ wohu bi. Yeah, wopɛ sɛ wohu no, nipa no sɛ na osi teɛ, ɛna ɛyɛ dating no. But awareɛ no yɛ sɛ woahu no awie no, ɛna ɛyɛ awareɛ no. Woahu no awie a, ɔne ne ɛna ɛyɛ awareɛ. So dating no, biribiara tumi si wɔ mu sɛ wo ne nipa no te ase si ɛ asabi sɛ ɛyɛ dating a, biribiara tumi ɛbɔ mu ma mo ntam tumi tete ato once, hwee nsi. Dating no, biribi tumi bɛsi mu nna anɔpa yi a, mo ntam bɛtumi atete, hwee nsi. Ba awareɛ no deɛ, ansa na mo ntam bɛtete no ade sɛ mpanyinfoɔ atena ase agye atum sɛ ampa wɔyɛ ready sɛ ɔpɛ sɛ wogya awareɛ. Even sɛ awareɛ koraa ɛtae kɔ court no, mo mmienu koraa moanya mo ho nteaseɛ a mopɛ sɛ mogu awareɛ no, mokɔ court a, court san so ma mo months bi sɛ mo mo Ɛno mo no agye atum yɛfrɛ no alright deɛ. Separation. Yes, mo agye yɛ atum. Separate mu. Wei nkɔtena ne maame fie, wei nkɔtena ne maame Na fie. na mo Na ankasa yɛahwɛ sɛ yɛnhwɛ sɛ mo adwene bɛsan aba mo ho so biom sɛ mobɛtena. Ah, nti bi wɔ nom Wate a aseɛ. na abɔhu a na bɛrima afa nkuntunu ase anaasɛ ɔbaa no na watumi adaadaa ne kunu na ɔma ka abom, anaasɛ bi wɔ nom a bɛrima no ebi kuro nyɛ ama ne nkae o, ɔto hɔ nom a na wafe ne yere na afei de nti Ɔsɛ mafe yɛbɛkɔ baako. kɔɔto bie mu no Na na yɛsɛ ɔmo ankasa ɔmo ɔmo nso asɔ ɔmo nsa na ɔmo tɛm Wate aseɛ. faako na ɔmo yɛ ɔse ɔmo Nti kɔ ɛna no ɛyɛ awareɛ ɔmo kɔ no. no mu nyinaa hyɛ atale baako, ɔmo fo ɔmo kɔ gya ɔmo kɔ gya awadeɛ baa no ne bɛrima no atale a ɔmo atale a ɔmo papa mu ɔmo pam bɔ mu no, ɛna ɔmo de kɔ kɔɔto na Ansɛ baabi yɛ kyekyere aboa no hɔ Ɛhɔ ne ayɛ gya deɛ yɛhyɛ de wareɛ no, ɛna ɔmo hyɛ de agu. But awareɛ this time no, sɛ yɛn nuanom mmaa no bi wɔ hɔ no, ɔmo afa no sɛ awareɛ no akɔyɛ sɛ competition, ayɛ sɛ race, ne nua ware, wei nso ware, nti ɛna ama awareɛ this time no, obi wɔ hɔ no ma ɔware nkyɛn na agu. Nti yɛn nuanom mmaa no a nnɛ dodoɔ na ɔmo ani wɔ fam no, ɔsɛ mempɛ awareɛ kyenkyene bi a, mepɛ de bɔkɔɔ. Dabi, sɛ si akora deɛ asɛ abɛyɛ order of the day o. Wosi obi wɔyɛ adwuma wɔ Cocoa Board, wɔgye ne sika, wɔyɛ adwuma regional Ɔsɛ hospital, wɔgye mempɛ ne ne sika, gidigidi but ɔsɛ me de biara. awadeɛ deɛ ketewa Gidigidi biara nim. But asɛ still a ɛmaa ne se yɛpɛ ne ketewa bi no, Na yɛ still a mmarima no nso mmarima no nso yɛ edwane. Ya, deɛ tie bɛdwane ne sɛ nyɛ ketewa bi no, awareɛ no, wedding no yɛ different from awareɛ o. Awadeɛ de otie, wonim Wedding. Sɛ wo wo wa woware wie a, wɔn abɔf woware wie a, wɔn wonim sɛ ɛno na woyɛ bold enough tumi ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ne deɛ menni sika o, na wɔ sɛ okay, wonni sika a, mewɔ sika nti mɛyɛ aduane asi hɔ. Awa mpenatwe ntumi nka ne sɛ Oh, ɔsɛ mpenatwe Ɔsɛ wonni sika awareɛ no wonni awareɛ no sika a, woka kyerɛ ɔbaa no sɛ menni sika da so, ɔbaa no ka sɛ ɛneɛ metɔ amoa didiɛ ma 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 ah. Ba yɛwɔ mpenatwe bi wɔ hɔ nso a ɛte sɛ saa, te sɛ deɛ woka yi, ɔno kura ne fidi bɛrima no kɛse ayɛ wɔ mpenatwe bi wɔ asa ɛno de na teɛ. ntansi. But wɔ sɛ yɛ meka awareɛ no, nneɛma a yɛde yɛ awareɛ no, wedding no ɛne awareɛ no ankasa nyɛ pɛ. Nti wokɔhyia ɔbaa bi na ɔka sɛ, oh, wo deɛ, ah, wo deɛ mepɛ no ketewa bi a, ketewa bi na abɛyɛ no nkyɛ sɛ nipa no mo awareɛ no biribi abɛkɔ kama ama mu o. Wo ti bɛhyɛ aseɛ wie a, afei na waba bɛfeesi kumaa bi na ɔde maa wo no. Facing bɛyi abɔ. Saa. Ɛna mente asɛ wo ne ɔbaa no te, woma ne sika, wo ne no da, woma ne sika. Woma ne sika, but adeɛ ɔkɔyɛ baako ne ne sɛ ti a, ɔma wo amanneɛ. Oh, awareɛ wɔ ho. Ahahaha, yi me yie, ɛnsɛm no mu nyiyi ma no yie. Me nware yɛ, but mperanteɛ ɔn yɛwɔ responsibility bi wɔ hɔ a ɛnyɛ obligatory awadeɛ. Bi wɔ hɔ a yɛ obligate. But wonim sɛ wopɛ ɔbaa no nko ara deɛ it becomes obligatory Ba to wonni you. biara nyɛ by force. But Adɛn ɔyere nti na ɔsɛ adɛn pɛ bi nti ma na no. Ɛbɛyɛ ɛba w'asɛdeɛ. ɛba ne sɛn na ɛbɛyɛ asɛdeɛ sɛ wapɛ obi nnɛ yi ara na nipa no aso deɛ abɛtɔ Ɛnyɛ nnɛ yi ara asɛm. Okay, Ɛnyɛ nnɛ yi ɛnyɛ ara nnɛ yi asɛm. ara koraa wapɛ obi a wate Wɔn sɛ wate wankasa aseɛ koraa ɛba ne no sɛn na dabi nipa o no hwɛ o ɛba ne sɛn na hwɛ nipa o no na n'asodie bɛda wo hwɛ so o wankasa koraa no wo tirim ɛntene wo Dabi mi deɛ ɛntene me sɛ sɛ sɛn wo ne obi te mapɛ wɔ awie no wo ne obi te oh sɛ wo mpena na listen nipa no listen biribi ɛ ebi a ɔyare wonte aseɛ asabi ɔyare Oni abusuafo. wokura mpo no Oni abusuafo. you will be in a hurry me to me go and ah take me it me her to me the mbae hospital me mbae no ni abusuafoɔ huh? me mmaa mu na ni abusuafoɔ Ah, nti mo mu ne obi twe mpena dating dating yɛ nipa na getting to Dabi o, know ɔsan de someone ne house akɔto n'abusuafoɔ dating dating yɛ getting to know someone ɔda sɛ ɔda sɛ wate dɛ bɛbrɛ panyin Na ne menim o, na na menim. menim wɔn sɛ na wonim sɛ mo sɛ market no mo na mo sɛ market no because yɛn mu bi sɛ dating yɛ get to like say serious getting to know ɛmaa someone ne borɔfo no ɔmo ka ɔmo sɛ like seriously yes Yes, we are also serious. Aye. Yes, we are serious paa. Mo na mo sɛ market no. Sɛ me no twe mpena na wo wo dan time aso a. It doesn't mean say na so me me ko han dan no ma. adɛn like how Do you me na dan no one han ma wo. Sɛ nea wo nso so ne ne twe mpena na nea wo so ho asɔɔsɔ deɛ ne kwan so ɔno nso ba na Mpena ne ne twɛ da no yɛ wɔ no bi wa betuma yɛ ama ɔbaa no. Ɛno ne ɛyɛ akoma mu na wode yɛ o. Sɛ wakoma me feel sɛ mɛyɛ ama wo. But ɛnyɛ by force sɛ me ne wo ɛtwe mpena. Ba wɔka so ɔne wo na na abo afu Wokɔ school ntimi me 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 ba ba wɔka so ɔne wo na na abo afu Me bu fu sɛ. Me explore na that na option. na sɛ wo wo kasa wo ne ne nna na ɔno nso afa ne ho adwene ɛɛ kuro dɔɔso a ɛnyɛ faako ngye Ɔbaa anim kasa ɔno ase twe mpena nti ɔkɔ school di hwɛ university wi a ɔbɛka sɛ. ah sɛ mewɔ that capacity a I will not hesitate Hey, to do we that. say- Oh, dabi, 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 o, da- wo de gyae mo yɛ yɛ se ya na later obisa akura duro boɔ na ha broken heart akye no na afei dabi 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 so far as nipa no ɔwɔ abusua no yɛ obi wɔ no ma ɔn sɛ mpena mu no maame nka de ba mpena mu no sɛ ɔma obi sika a ɛyɛ responsibilities a ɛwɔ awareɛ no mu na mma mu suro sɛ mobɛware no. Ɛyɛ nneɛma bebree na oh Bi wɔ ha koraa. Because dabi ɛnɛ no me ankasa no ɔn I just wanya bɛɛ 30 years woyɛ adwuma sompa sompa atua wo ka wosan yɛ ebi a wowɔ other mina mina jobs bi a woyɛ wonte aseɛ anaasɛ ebi a wonyɛ adwuma sompa meba meba ebi a yɛmfa sɛ wonyɛ adwuma sompa but at least you have a ways and means a wo fend for yourself and your girlfriend. Aye. What is the difficulty in ah it ɛ prevent yɛ sɛ to yɛntumi call, yes, to call the woman that you are with as a wife frɛ no sɛ me yere nie? Mefa ne nkɔ mefa ne nkɔ gyina ɔtɔ n'anim ɔho. Eh. Asabi asabi. Mɛjɔfoɔ de wo sɛ sɛ mpanyinfoɔ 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 ɔkasa bi a ɔmo sɛ Apart from sikasɛm mu no, mentally also yɛ prepared for marriage. Yeah. Ti na ɛkɔ counseling. Aware ɛno na mo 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 nya mo adwene sɛ mentally mo bɛ prepare. Sɛ wonyɛ prepare for marriage na wokɔ a Aware nyɛ ɛbɛ obi a fail ɔwɔ sika ɛbɛ hit rock. Aware nyɛ sɛ wɔ sika o. Dabi o. I know. Aware aware nyɛ sɛ wɔ sika Psychologically. Na ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ɔkorɔkorɔ baa aware yɛ obi a wa prepare n'adwen sɛ wɔn sɛ wonya aware pɛ oyɛ bɛrima a ɛte sɛ wakɔfa obi ɛba abɛto wo so a wɔhwɛ no so ɛwɔ sɛ wotumi nya adwene a wode bɛhwɛ obi nipa no nso a ne ne ba bɛtena ɔno nso wa abɛwo so ɔmo nyinaa so de da wo so nti wankɔnya obi a ɔyɛ matured n'adwene mu abie But in marriage why ɔho in marriage nti ɔho ɛne nam hɔ yi mɛn Tie yɛ o. w'adwene sɛ bi a Nti yɛ yɛ- sɛ yɛnya 30 no nti no Wale. Dabi, yɛkɔ tie. yɛnkɔware o Tie. Ɛnɛ kɔ. mu bi na mbɛyɛ ne yɛ sɔre anɔpa ne aduane Anadwo, ɛha bɛda bɛyɛ- Bi wɔ hɔ at the age of 25 Ah. ɔgya wawale a wawale two times. Because Tie. na ɔnyɛ prepared. Ɛbɛto no kwan obi mu. wɔ no ma otumi kasa ɛ ɔne me nyem Obi nti wɔ hɔ a- ɔware ei saa mistake na ɔmo yɛ no Monhwɛ ɔne adeɛ. ne nyem no na Otumi na obi ɔsɛ nyem ɔsɛ. ɛne ma ma mfa nware pɛko Aye. asabi Big mistake. ɛnyɛ saa musuo no bi. Dabi, ɔne nipa na tena Dabi wɔne na Two wo ne nkyerɛ years. sɛ wobɛtumi 3 na years. Awale Oh. awale abafke ɛyɛ too soon. Baasa mímí yɛ ɔbaa wo ne mi tena one year, 2 years o n prepare w'adwene sɛ ɔbɛ wa mi Ah. deɛ ɛnyɛ preparation bɛn nko na woyɛ. Ah. Nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Preparation bɛn nko? oh Asabi. What mind preparation do you need? Bi yɛ sikasɛm. Da bɛn na wo bɛ prepare w'adwene na wie? Ah, ogu so yɛ ho adwene. Oh, like like adwene ogu so yɛ ho adwuma ma Sɛsɛyi sɛsɛyi. Oh, Obi wɔ hɔ a obetumi n'atena so ne suban paa. Mpena twe yɛ different from aware o. Obetumi de esi obɛyɛ. Mpena twe. Ne suban paa. Mpena twe yɛ different from aware. Mpena twe deɛ asɛm. Wɔn sɛ ɛnɛ yi. Tama na wɔn yɛ na meka wɔyɛ field ne so no. Na wɔhwɛ sɛ ne sɛ ne yɛ kama. Asabi. Dabi dabi ɛnɛ yɛ better. Asabi wo deɛ maame ka asɛm baako kyɛw. Tama na wɔtwe mpena no. Menim sɛ ɛɛ asɛm a meka bi abrɛ yi ɔno nso ne suban saa na ɛteɛ deɛ, but wɔn sɛ obi wɔ hɔ nom a me sisi yɛ ebi a ɔpartner wɔ baabi. Wamfrɛ nana, wamfrɛ ne de a, ɛtumi da ne ntɔkwa o partner no, cause ɔmmɛn o bi ɔbaa hɔ no once ayi bi na waba aba bɛhyɛ hɔ, nti no sɛ wamfrɛ no a, ɛda ne ntɔkwa. Frɛ kɛkɛ koraa no, wayɛ busy a wonya time ma no, da ne ntɔkwa. But mpenatweɛ, but awareɛ mu ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Awareɛ no koraa, wo ne nipa na ada asɔre, nti wokɔ adwuma a, ɛden sɛ awarefo kakraa bi na wɔn kɔduru adwuma, wɔn san frɛ wɔn yere bisa sɛ fie te sɛn ne ade ade. Ɔno no ofiri fie a ɔhu ne yere anim, ɔhu kura n'anim sɛ ne yere ne yes, wobɛba abɛto no. Nti bi wɔ koraa mpo a, awarefo bi wɔ nom a, sɛ ɔno ara fa phone ne frɛ ne yere koraa ɛwɔ phone so no, bɛyɛ week koraa na ne phone mfrɛ ne yere da, because ohyia ne de biara. Nti saa problem na esi wɔ mpena twe mu saa, ɔmfrɛ me, wonya time ma me no, ɛno no solve. Nti ɛkyerɛ sɛ awadeɛ de ahotɔ ba o. Awareɛ de ahotɔ ba. Nti why is it that you people are so scared of? Awareɛ de ahotɔ ba, but on prepare wo mind a, Ɛno na mente ase. On prepare wo ho a. Wadwene no a mo sɛ mo prepare yɛ no, ɛno na mente ase. Mo nkyerɛkyerɛ mu ɛyi lewe asɛm wɔ sɛ I don't think fa mo nkyerɛkyerɛ mu. Mpanyinfoɔ obi sɛ awadeɛ gye gyina mu kasa, awadeɛ kwan wa tetefoɔ no. Awadeɛ kwan yɛ ɛwa ne yɛ abrabɔ. Saa na teɛ. Tie me. Awɔ sɛ wonya obi a ɔyɛ wo soul wo soul mate a wobɛtumi nyina abɔ abrabɔ, ɛnyɛ obi a ne nante o. Wonim sɛ Enti deɛ yɛnim obi a menim obi a ɔho. Enti girls na mo ne ɔmo te no, sɛ ɔmo nyɛ mo soul mate, ɛnna mo ne ɔmo te sɛn? Asabi, menim obi a ɔho. Yɛn nyinaa gu so Prince, hwɛ. mo te deɛ menim mekyerɛ obi a ya. ɔho awadeɛ nti no wakɔ no early grave, wawu, because nipa no a ɔkɔ hyia no, wanto no bo ahu nipa no suban. Akyire no atete a ɔkɔ mu awadeɛ no mu no, onim anka wankɔ. Ɛwɔ hɔ. Nti ɛnɛ yi wanom aduru awu. Ɛna me se ɛwɔ hɔ. Eti no ne nyinaa ka Ɛbɛkɔ ho. so nso asi. Yɛnhwɛ yɛn ho yie o. Eti Yɛnhwɛ no yɛn ho yie. wa nipa no ɔwɔ sɛ hu nipa me sɛ ɔba ɔba bɛ wale no, ɔwɔ sɛ butu ɔba wo sɛ na osi tie. Sɛdeɛ mo adwene yi si tie yi Tɛbi deɛ. obi akasa ɔnwale okuro mu wa. Eti Yɛnhwɛ yɛn ho yie o. Yɛbɛ wale. Mo bɛ wale. Yɛbɛ wale. Ɛdɛ kɔ Na yɛbɛ ba wale. method na Eti yɛde bɛware abrabɔ no. akɔ ɛ awadeɛ akwantuo na mo kɔ yi. Me ɔba Mo bɛ bɛ wale, ɔba bɛ wale onim sɛ sei na mepɛ, sei na mempɛ. Saa na ɔsɛ saa ba no mi hu. Nyɛ sɛ okɔ hyia nipa na 6 months, one year asɛ kɔ Asɛ wale. sɛ Ɔbɛ wale. wone nipa ne te mpena twe mu, nti Nti wo sɛ wokɔware. biribi ayɛ okay nti woware na Kɔware biribi ayɛ ɛ. okay. Dabi. Obi a wale 6 months na agudi efiri egu Bebree yɛ. deɛ ɔmo suban tɛ. Bebree. Wɔde bɛ sie wo. Obi nso wɔ hɔ nom a, deɛ nti a wakyɛ wɔ mpena twe no mu ɔnwareɛ nsɛ baa no bi a ɔnhyɛ da nhu ne yie. Nti ebi ɔpɛ sɛ ɔhwɛ ahu sɛ baa wei ɔne ne tena a, biribi biara nsi. Saa na ɛte. Kɔ meka sɛ obi wɔ akɔfa ɔbaa bi ato no so, baa ne bufu pɛ na ɔbɔ dua. Baa ne bufu pɛ na wafa sekan. Nti wɔhwɛ sɛ Ɔhwɛ ɔbaa sɛ no bɛgya ɔbɛsesa aduabɔ no ansa. ɔbɛ ɔbɛ yes. Mimi no obi ne bufu a ɔtumi ka TV na ɔde ahwe wɔ. Nti baa wei sɛ Nti adeɛ kyea no ma sɛ pɛ sika afra akɔ akɔtɔ TV. Tɔforo. Nti saa baa wei sɛ Nyame yɛ wadom na wokɔ ware no. Na ne Na bufu na a na Nyame yɛ wadom na week biara ne bufu a. wode dɛ wonya sika kakra na wasi story board na wogyina soro na ne bufu ɛnyɛ pia na opia wɔn afiri soro bɛfɔ. Owia no ɔno ne ho. Wɔnu ne ho. Ɔda sɛ nti bi wɔ ayɛ time. Nyɛ sɛ ɔne nipa no kyɛ bi ayɛ okay o ni, dabi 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 dabi. Yɛnware saa o. Far from that. Mpanyinfoɔ na ɔmo tie koraa ne yɛ ya ɔmo ne yɛ ya. Oh. Ɛdeɛ ɔde Wɔn kɔ. wɔn na ne oyɛ adwene. Oo Wɔn ɔmbɛfrɛ bɛhu Sadiki mo wɔn na Sadiki mo ne kin mo ne yɛ yɛ adwene. Wɔn na ne oyɛ adwene na wɔka wa wa. Wɔn na ne oyɛ adwene. Mpanyinfoɔ na ɔmo tie na Wɔn yiri bɛyi. ɔmbɛfrɛ sɛ ɔbɛte dɔm bɛka. Asabi, aware deɛ ma mo mpushi yɛ boys no ma yɛn Dabi dabi, mo mpɛ sɛ yɛkɔ early grave ana? Dabi Aware- yɛn kaa sɛ wonim- yɛ pushi mu o. Bible ka asɛm But bi wɔ ho. wonim, me kyerɛ sɛ I don't know what is restricting you guys. Sɛ wopɛ sɛ Sɛ yɛama wo reasons no. wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Mo wɔne reasons nipa na ne tene nko ara ne deɛ mo ɔware reasons no na ɛyɛ mo okay. de ma Wo ne saa kan nyinaa baako bi does sɛ, not prevent you wɔnyɛ from 30 years. getting married. Ah! Asabi, Asa! Sika Bible sɛm say, prevent ma from Bible getting say, married. Bible Ah, say. sika sɛm. Sika sɛm prevent you from getting married. Dabi dabi. Sɛ Bible, wonni sustainable job wa, don't marry. I'm telling you. Wonni sustainable job wa. Adwuma no sɛ Asabi. sɛ na wonya eti bɛtumi ahwɛ ɔbaa. Wonim sɛ ɔware a nhyira bi wɔ mu a Nyame de ma wo. Ɛno nko ara na ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ Bible mu a ɛno woyɛ pɛ, automatically nhyira no ba. Ɛyɛ nneɛma mmienu: sɛ wodi w'agya ne wo nani na wo nkwa na aware wɔ asase so, saa deɛ no woyɛ a, automatically nhyira wɔ mu bi a wo nsa bɛka. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔse woware a, obi a ɔware bi a, Nyame ti n'anim hyira no. Ɔda sɛ nti ɔse sɛ obi de wanya ɔbaa no. Anaa wanya ɔyere pa no, wanya ade pa. Munim wei nyinaa. Ɔda sɛ, yes. He So, who so, finds a good wife. Yes. Ɔse good wife o. But He ɔkɔ hyia who bad. finds a good Na deɛ wife. ɔno kɔ hyia bad nɛ. Ɔno na Ɛyɛ ɔsi. dɛn na wokɔ si Oh, wokɔfa laa asɛm. Sɛ wanto bo wopɛpɛrɛ Nti ɔsɛ onya abotrɛ. ahopereprɛ. Ɛwɔ sɛ onya abotrɛ. Ɛwɔ sɛ onya abotrɛ. 10 years koraa ɛfɔ nya nto 40 years. Ɛnyɛ hwee. 50 years. Ɛma yɛn rush. Oh, ayi Sarah ɔwɔ yi abɛyi. Bible mu Sarah ɔwɔ na ɔsɛn. Me de ada wo de wo de wo de wo de hɔ kɔ hɔ de a wahwɛ ya. Dabi o, dabi dabi. Dabi o. Ɔmo time no wɔn. Na menopause no. Etimi du wura 80 years mu hɔ. Ɛna 35 koraa na mmaa ne nya. Dabi, Because saa berɛ saa Ah, berɛ no nti- na obi edi 700 years. Yes. Baaba Obi okay. di ayi. Sɛ what is wrong with sɛ bɛrima wɔnyɛ 40 years na aware? O ba bɛrima deɛ Nothing yɛ wrong with okay o. Bɛrima deɛ yɛ okay, but ade baako a ɛyɛ Eh, ade san eh, it susu is no never ɛyɛ okay. mmaa no. It is never Ɛyɛ okay. Maame ɔsɛ nka asɛm nkyerɛ wo. sɛ bɛrima wawo Maame mmaa nka wie asɛm na nkyerɛ- wɔware deɛ Maame nka asɛm nkyerɛ wo. Ah. If you are a guy na wotena hɔ to your age of 40 ansa na waware a, wayɛ mistake. 40 years, wayɛ mistake. Tie, meka asɛm bi akyerɛ wo. Oh, life ni begin at 40 no ha ho. Life begins at 40 and Eh, it is how? only said by black men. Ah, sɛ Tie. sɛ tie yɛ black. Maame nka asɛm bi nkyerɛ wo. Broni wo ne ba na Ɛnɛ- ɔde nneɛma a ɛwɔ sɛ onya ma no nyinaa de ama ɛnɛ no. Ɛnɛ wonim manager AB ana yɛmfa sɛ ɔmanage Sompa FM yi. Ah? Manager AB ne yɔnko a ɔwoyɛ at the age of bɛɛ 25 ebia no, saa ne ba no wawie SS, enti sɛ wɔpɛ adwuma ama so ɛwɔ Sompa ama ne ba yɛ a, manager AB a wɔyɛ ne school mate ana ɛyɛ manager seesie yi, enti wɔntumi nfa ne mmerɛ no ma ne nfa no adwuma. Ɔbɛtumi afa no ɛ. Mo ɛnɛ by the bɛɛ yɛmfa sɛ the next 10 years to 15 years, me school mates ɔmo bɛba bɛyɛ departmental head. Wate aseɛ? Nti saafoɔ no nyinaa no, sɛ me wo ntɛm ɛma me ɛde me ba kɔɔ school ntɛm ɛhwɛ me ba no, me ba ɛbɛba bɛnya nhyira from these people. Mepɛ adwuma ama me ba a me Ɛno mmerɛ. deɛ wuo. Orez na orez na wɔde ma awareɛ wei. Ɛno me ne wo nya Dabi, adwene. tie, meka Dabi. Obi sɛ bɛtumi awo. Dabi, Na me sɛ meka ɔbɛtumi ba bɛsi asɛm so. Sɛ wo so. Me meka bɛsi asɛm so. Ba bɛnya 40 years ansa na waware. Na sɛ ɛno ne nkyɛ sɛ afei na ɔbɛwo o. Woyɛ aba adwuma a 20 years na nya afei na abɛwo na Hwan na woware ka kyerɛ ayɛ wo? Hwan na ka kyerɛ wo? Wo di ka wo ma wi asa no abɛware. Ei! Ebi kura awo wi asɔrɔ ma ware. Mo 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 mmienu no. Nea ɛbɛka ne ɛha ntoma afo. But Kwabena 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 deɛ asa bi kan obi wɔ hɔ a obetumi kura awo at the age of 40. Owo 40 no ɔyɛ successful business man, nti na ebi kura ne ba ne nyi no na ɔtake over ne Wonim business. sɛ Ah, nti ɛnso yɛ normal. wonim sɛ this has caused a lot of people in life. Ɔyɛ aban adwuma no, ah, na wadeɛ ɔmo a ne kyɛɛyɛ no, ɛnɛ nkurɔfoɔ bebree ɔmo akɔ pension. Ah, ana wɔn ɛba saa nso a, wo age mates and your classmates ɔmo nyinaa nso aba pension. Ɛno no yɛ ɔmo a Afei ɔmo na kɔ so wɔ ɔrehwɛ school ne no ma so wo. mɔɔ no. But time na woyɛ adwuma no, ɛna na wo ɛne a wobɛtumi ahwɛ ɔma. Asa Ɛnɛ bi- nkurɔfoɔ bebree deɛ ma ɔmo ntumi nhwɛ ɔmo ma no. Deɛ kyerɛ ne sɛ ɔ Because time na ɔyɛ adwuma no ɔbɛtumi ahwɛ ne ma no, wamfokɔ so awadeɛ. Awo a na awareɛ. Ɛ, awadeɛ na wanwadeɛ a yɛwo. Ah, Adɛn na mo asɛm, adɛn na mo asɛm te saa? Asabi. Sunyani. Asabi mi wɔn. Asabi, Asabi, maame nka asɛm baako. Mo mmienu mo yɛ nkurɔfoɔ na ɔmbɛtumi awo ne yɛ nware ne bia. Maame nka asɛm baako nkyerɛ. Ɛnɛ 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 mmaa na ɔma ba na ɔmo wɔ biribi kakra wɔ ɔmo nsam. Obi okuro tumi wɔ sɛ ɔnware. Ɔmo mpa awareɛ this time. Ɔno wo baako sɛ Ɔpɛ sɛ ɔde ɔpɛ ba. Ɛnɛ mmaa na ɔmo aba bi mu a ɔmo wɔ Career sika wɔ ɔmo women nsam. foɔ no. Wada sɛ Abusua- ɔmpɛ stress bi a ɔba. Asabi, maame nka saa asɛm wei sɛ ka nipa nyinaa ne mbɛyɛ adwene a memfa ho sɛ bi abɛka sɛ wei deɛ de abɔ fike ka bi ntia, ba nipa nyinaa ne mbɛyɛ adwene a nka apa awo wie na ware. Nkɔ asɔre wɔn. Mɛkɔ asɔre. Wogyidie ne sɛn? Megyidie ne sɛ wowie na ware. Na menim o, na menim. Abusua, ha ɛyɛ Sompa 98.9. I don't know how you take it out there. Menim sɛ deɛ osi fa no wɔ abɔnten hɔ. Awadeɛ nyɛ bɛtɛ o. But the whole issue a ayɛ te sɛ ayɛ banta wɔ fie ha na wei ka wei na wei aka wei no deɛ, me dwene. Ɛyɛ sɛ why is it that marriage is so affordable and so convenient? Who told you? Na I don't bisa the price for efa. Who bisa the price for efa? I say affordable. Na these guys are finding it difficult. Marriage is never affordable. To get married. Ɛnni ɛnni ɔbɛ finance yɛ di ama yɛ. Na ɔmo ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛ ware. Ɔbɛ bɔ yɛ akɔnhoma. Na asɛ awadeɛ no ayɛ huhu edu nim the guys awadeɛ pusi wɔn na mu dwane. Dabi nwane. Awadeɛ ne ba no. Akadeɛ no. Sɛ sɛ wiase mu pam sɛ kaka moto bi a mmeranteɛ mu hu paa yɛ awadeɛ. Kaka moto bi. Dwane gye okra nkwa. Sodom ne Gomora nsuyiri ne kura nka mu nwane saa. Because mo tumi tena na tsunami afa mo. Na fly afa mo. Yɛ ho so anke awade. Nyɛ kora na nka bɛka. Yɛ ho nso. Yɛ na yɛ mmoa yɛ ho. Ɛno na meme se. Mo yɛ kwadwo. Kwadwo lipu eyi. Nkosi da bɛn. Kosi sɛ. Sɛsi a woyɛ adwuma woyɛ adwuma gye akatua. Akatua ne ntumi nware. Woni baabi a ɔde bi kɔ. Ntumi nware. Woni baabi a ɔwɔ sɛ wosan so wie tuatua ntokuro bi wɔ baabi. Ɔte hɔ saa no. Ɛna meme se. Ɔware sese gya besi. Ɛna meme se. Ɛna meme se. Ɛno na meme ka sɛ. You have the guts. Mo wɔ guts ɛsɛ. Mo twe mpena. Mo tua sika ma ɔbaa na mo ne ne teɛ no. So what is the prevent? Ɛdeɛ na ɛ prevent mo from getting married. Ɛna wati duka kamara yɛ fi wunim sɛ ɛnɛ mmeranteɛ nso no obi ase so a because of senior Ghana citizen nti obi apɛ ɔbaa a ɔnso bɛ ware boa no. Career woman. Ɛnɛ mmaa no bebree so wɔ hɔ a boafoɔ. Ɔno ɔnyɛ hwee o ne nsa gu ne dɛm mɛfa mu ɔtwɛn wa ama a efie mu nidi saa baa no ɔbɛtumi ɔtwe mpena 5 years ɔnwale wo ɔso so yɛ bibi na ɔno nso hu sɛ ah mewale gay wei kora da me ho bɛkyɛ wetumi aboa me da bia meka sɛ meka sɛ meyɛ ɔbaa o da bia meka sɛ meyɛ ɔbaa ɛmaa no bi so wɔ hɔ a ɔmo no yɛ bia nkyɛ sɛ ɔmo so yɛ ready for awadeɛ do ɔmo ayi but ɔmo woyɛ ɔbaa ɛnɛ ma me ma me nka asɛm bi nkyerɛ me nuanom mmaa no a man who wants to marry you ɛyɛ bɛrima a ɔ try to shape your life for good. Ɔbaa na ɔni hwee but wayɛ ama wɔnya bibi. Anaasɛ wapɛ adwuma bi ama woyɛ. Very well. Sɛ wonkɔ sukuu kura afɔ so ade wakɔto sukuu. Ɔno ankasa tumi busa what do you want to do in your life? Deɛ na apɛ sɛ ɔyɛ wɔ w'abrabɔ mu. Oh, mepɛ sɛ mekɔ sukuu. Mepɛ sɛ mesua adwuma. Mepɛ sɛ meyɛ sei. Anaasɛ masua adwuma awie. Na wama wo sika na ɔde akɔyɛ. What I say? That person always want you to find something doing. Ɔpɛ sɛ ɔma wo nya biribi yɛ dɛ ɛyɛ. Ɔpɛ sɛ ɔma wo nya biribi yɛ dɛ ɛyɛ. Asɛm baako yɛ nokorɛ paa ne sɛ ɔbaa a ɔnyɛ adwuma na wɔkɔ akɔfa no ama no abɛyɛ adwuma no difference ɛne ɛne deɛ ɔyɛ adwuma dada difference kɛseɛ paa wɔ mu. Yes. Obi wɔ no ma The difference in it ne sɛ deɛ wokɔ wo wofa no a wo ma no akɔyɛ adwuma no wo bɛ take cost risk. But deɛ ɔyɛ n'adwuma dada no. Apart from cost no afei na abɛ build asare obi wɔ so wa build asare sompa baayɛ no wanhyɛ da mfa obi akeke o ɔhwɛ nipa ɔwɔ experience na ɔfɔ ɔmo ɛba saa building this adwuma no ɛnyɛ den. It becomes so easy. Yes, ɛba saa ohunu ho. Na obi asua adwuma. But sisi a meka sɛ yi. Wasua tire yɛ wasua mɔbrɛ yɛ wɔni makeup se yɛ. Onua bi a yɛmfa no sɛ ohun sɛ oh aberante dɛ ne ho afɔ ɔba TV so anka ɛbɛyɛ kama paa o onim ho nimdeɛ biara. Wɔsi o ɔba TV so ɛbɛyɛ kama pɛ sɛ o shape ne life. Na na abɛtena TV so no wa wayɛ no dwere toro kan ma wa. Ɛno mom na ɛno mom ɛna ɔpɛ ana. Ti sɛ obi yɛ adwuma this time a na woyɛ bɛrima na wo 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 do sika ɛboa no a ɛyɛ so simple ɛsa so yɛ easy ma wo. Ɛna saa nkurɔfoɔ no nso ɔmo te abrabɔ no ase but deɛ ɔno no ɔnte abrabɔ no ase no deɛ ɔno ɔnte abrabɔ no ase no ɔno afei mom na ɔbɛma ne sika nkurɔfoɔ bebree a ɔmo ware ɔmo de sika ma ɔmo yere nom sɛ ɔmo fa nyɛ adwuma ma sika no ahyɛ saa ɔde sika ma na ana ahyɛ ɔde sika ma na ana ahyɛ yes onim onim wansua onim adwene no a yɛde yɛ adwuma nya so mfa soɔ no Akɔsua adeɛ no wɔ se ɔsɛ ɔde firi Labone Accra. Sometimes dating is like marriage o. Ɛnyɛ no. Anaa deɛ na apɛ sɛ menkan no. Ma menhwɛ. Deɛ na wo pɛ sɛ menkan sɛ no a. Ɔsɛ from Akosua baby inside Labone good greeting job. Okay, wait, no, say sometimes. Dating is like marriage. Ɛno deɛ ne ne nyinaa. Ɛyɛ ampa. Dabi, Ɛnyɛ it's not- nokorɛ. ɔyɛ ɔba ntira. Wonim dating, obiara ni hɔ ɔbɛka sɛ dating awareɛ yɛ pɛ a mɛte aseɛ da. Da. Obiara ntumi Asare. convince you. Asare. Because unless you don't take care Oh, of dabi nipa o, na wo ne ɛnyɛ ne sɛ te no. ɛnyɛ sɛ you don't take care of Unless nipa you na don't ne take ti care no. of nipa na ne te. Asare. But sɛ wo take very good care of the Hey. person. Dabi, Asɛm nto wo da. And you Asare. care. Asare, asɛm nto wo da. Ade ti da o ma mpena twɛ ne sɛ taking care nko ara Wo na deɛ ɛyɛ to bo mpena twɛ. to bo ase. Ɛ bra, lepu to bo ase awareɛ ɛne mpenatwe difference bebree wɔ madi kan aka asa bi. What are some of the Sɛ similarities? sɛ ɔbaa bɛda wo nkyɛn a na wotumi da ma ho tɔ a asabi ɔmpena bɛda wo nkyɛn na wotumi fa mu da ma ho Na tɔ wo yɛ a mu antese wa. na woyɛ mu ahyehye wa na nea na nso wɔ hɔ papa. Sɛsɛyi. Ei, asare Sɛsɛyi. hɛ wɔne tumi te na de waso yi Ei, abɛto na furu so ahwɛ sɛ ɔhome a na adeɛ kye ne wawu ɛ asabi adeɛ bɛkye na ɔbaa ne nkeka ne ho ɛ Yɛbusuafo hɛ ni mu. asabi yɛnyaa wo no na watwa bɛyɛ 5 years, yes, abusuani bi ani hɔ de ne ba ahyɛ wo nsa sɛ gye difference wom, but wo yere deɛ. Nti adɛn na mo Oh. prefer awareɛ Dabi tu wɛyɛ mpena? different. Yɛ ma gɛ na te aseɛ kwabena nim. Yɛ gɛɛ n'asɛm na ɔkaeɛ no sɛ awareɛ ne mpenatwe pɛ ne yɛkyɛ sɛ ɛnyɛ pɛ. Guy bi de girl bi ba miya mi yɔnko girl bi bɛ da ne nkyɛn. Saa girl no wɔ asthma. Nti ɔba no so wamfa inhaler yɛ inhaler yɛ ama ama. You see, Ti girl ɛpɛ da hɔ problem anadwo no. akwa. Girl da hɔ anadwo no. Afei deɛ n'akoma na ɛyɛ ayi. Ehurihuri. Ehurihuri. Ɛyɛ sisi akɔ yi. Na menim Ɛna- o, na Voice yi menim. ɔfrɛfrɛ bɔbɔ yɛ punu mu yɛ wɔ hɔ. Yɛhu deɛ yɛ yɛ tu nso wei sei wei sei. Nti ne baako bi wɔ hɔ sɛ, ah, girl yi de oyɛ bɛyɛ sɛ ɔwɔ asthma. Nti na yɛwɔ asthmatic patient ofie ɔdɔn nso wɔ inhaler bɔ no ɔwɔ hɔ. Na yɛ ɛkɔ ne yɛ mia gu ne hwenem kaf kaf kaf, less than 3 minutes girl yi na ɛda hɔ bɔkɔɔ ne ho atɔ ne. Amɔ sesi kura na ɔma girl no kɔ yɛ. Ah. Nti Ɔbaa mperanteɛ ne bɛyɛ ne ama aware ne ne bia fɛ o. so ɔbaa bɛda wo nkyɛn na sɛ ɔyɛ mpena a wobɔ mpa sɛ adeɛ bɛkye na wasɔ Ei! afei nyɛ no wakɔdu fie wakɔdu fie na Ei! watɔ wo. But Asare. awadeɛ deɛ sɛ biribi to da abusuafoɔ de na bɛsɛ wo Nti nsa. what if this pressure Ah, yɛnim yɛnim ne nyina but yɛ ho nso yɛ. Yɛ ho nso yɛ asabi asabi mímí hu maame bi ɔka kyerɛ mi sɛ abɔfike mo ho nso abɔfike yɛ no. Abɔfike mpɛ sɛ woware ma me. Mo ho nso wo yɛ deɛ no. wo siw ti nyinaa a wobɛhyɛ nyinaa ma fa wo ka me sɛ Mo- maame gyae mo ho menyɛ. Ɛno no nyɛ awadeɛ o. Mo ho mo Awadeɛ ho no nyɛ deɛ atare Ei! abɛhyɛ mo ho dressing nso ne yɛ wɔ no hɔ mo ho nso yɛ no mo ho nso sɛsɛyi hwɛ financially. Yes, ɛka Ei! ho. Asare. Wonyɛ financial strong. Ɛna mental Asare. fortitude yɛde wale no so no. Mɛ no deɛ no deɛ no Asare. na yɛ a mempɛ sɛ ɔbɛka ho. Asare, wo deɛ Oh, sisi amena mo ɔsɛ nneɛma prepare bebree to na wɔm marry. tim o, nneɛma bebree na wɔm tim. Wonim sɛ awareɛ ɔyɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a Ɔsɛ sɛ awokɔ school mboa. Yeah. Dabi, awareɛ wɔ- Meba meba Oh. wokɔ school mboa. Aye. Wo like wo upgrade wo ho. Aye. Ɔba wo ma nka mentimi nyɛ. Ɔbaa wo ma bɛtumi ayɛ. Wɔntumi. Ɔbaa ne kura bɛboa wo. Cost benefit. Wonim sɛ Ɔbɛboa ɔbaa ɔbaa Ɔbɛtua n'adwene fees aboa no. ɛyɛ papa no. Obutua fees bi aboa. Ɛnyɛ sɛ fees na ɔbɛtua aboa wo, but wonim sɛ deɛ ɔbɛdie ɛnyina wɔbɛfa ka no deɛ woyɛ ne sɛ wo sika kakra na ɔnya Na yɛka fa sɛ finance yɛka sɛ deɛ ɛbɛdie ntumi ntɔ. Fa finance wo ho wɔ education. Okay, okay, me nwareɛ no sɛ bi a medi w'akyi. Ɛdeɛ, ma ɛtɔ da o, ɛtɔ da. Me nwareɛ Ɛtɔ da o, ɛtɔ da o. no metɛse ne mmienu nyinaa hwɛ a, mentimi no mɛnyɛ bɛyɛ adwene baako. Ɛtɔ da o, anwummere bi wɔ hɔ a metumi 10 cedis, 10 cedis ɛdi 10 cedis da. Ɛtɔ da a anwummere bi wɔ hɔ a 10 cedis, but yɛ woware a. Na wonim sɛ wobɛtumi aware wo ware a na 5 cedis kora yɛ Ɔboa. enough for you. Ɛnyɛ nyinaa fo da na ne ntosi kora sɛ. Dabi o, hwɛ, ɛyɛ a na woware no a me sɛ ɔbaa no ma wo helping hand o no ɛsɛ deɛ muhu awadeɛ ne sɛ awadeɛ yi sɛ full Enti deɛ yɛsi responsibility yɛtwɛn no, a ɛgyina yɛpɛ bɛrima no nko ara so. It is not that. Enti- Woware a mese sɛbe sɛbe ɛnyina bɛrima so mese nko ara sɛbe so. sɛbe wopɛ akɔwade wɔ bi a n'abusuam ka pere nim, yet the woman will be helpful in marriage. Saa na awadeɛ teɛ. Awadeɛ deɛ obiara nka sɛ nyɛɛyɛ, but wommoaboa wo ho a mɛnkɔ. Mɛnkɔ ɛne yɛsɛ yɛn nso yɛmmoa yɛn ho nwie. Suro suro Asare, na wo how mo ne suro sɛ? Wo the ama yɛ the pressure the ladies saa. are available Aye. on the market. Everywhere you go. Ɛna They are ɔmo wɔ hɔ. available on the Aye. market. Yes. Yɛyɛ ready. Hwan? But Mmaa no. when na ɛba bɛware? Ɛma na ayɛ ready no. Ayi, when na ɛbɛware? Ɔyɛ adwuma bɛ. Ɛhɛ, Ɔyɛ ɔyɛ adwuma bɛyi. Ɔyɛ aboa na ɔyɛ adwuma bɛ. Ɔyɛ adwuma. Deɛ na Ɔbɔ ɔde ba- tire. Deɛ na ɔno nso de ba. Wobɛ wale ba na bisa sɛ deɛ na de ba on the table a na ne bu afu. Na ne bu afu. Deɛ na de ba on the table a na ne Sɛ bu ɔmo afu. nim sɛ responsibilities no nyinaa nkogu mmarima Wonim no so. sɛ mmaa bi wɔ hɔnom a they are not willing to help you unless you get married to them. Woware wɔn mu wie a. Ne wahu sɛ wahu sɛ ɔde ne sika sɔ mu a na. Afei deɛ ɛyɛ me nko a. The security. Okay. Wanya wa wa secure. Nti ɛyɛ ɔno nko a. Nti afei deɛ ɔde ne taku ne sempo ɛboa wo a. So ɔhu sɛ meboa me kunu. So wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ne korakora mu yɛ ne ɔmo twe mpena yi no ɔmo feeling insecure sɛ ɔde ne sika koraa boa wo a ebi abɛgya no asi baabi. Saa pɛpɛɛpɛ. Oh okay. Ɔmo adwene no no. Oh nice. Ɛbɛyɛ biribi afa ho. 0543989989. Asare. Ɛna mɛ mɛ nkasa mbiem na ha ma adwene. 0543989989 ana 0247989989. The men mu nyini mu nware. Mi nkasa bi mo ba bɛma ba so a bɛma ba so a bisa no sɛ wanya mfie sɛn deɛ nti na ɔnware. Na yano na me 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 ɛnɛ gye sɛ wo mɛmfrɛ gye sɛ woyɛ bɛrima ma woamfrɛ deɛ. Hwɛ awareɛ. Obi aba so na wɔfa wei no bɛhyɛ mu mam. Awareɛ obi wɔ no ma ɔware a nhyira nko ara na ɛba n'abrabɔ obi nso ɔware wie a na kyerɛ sɛ problems kyɛ sɛ nsɛm deɛ bebree bebree hwɛ. Maame nkɔ ahoma no so. Hwɛ tv so ɛnɛ. Awareɛ nko ara. Maame nkɔ ahoma no so. Dabi ɛyi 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 hwɛ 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 sompa nkɔmɔ so sompa nkɔmɔ sisi yɛ tv so kɔhwɛ. Hello. Ɛna ehuro yi. Ke. Na ke deɛ ne mma o. Ɔhyɛ mu nso ɛma. Hello. Ke. Hello. Hello. Eh, ke wo gyina so manya wei no maame ne ne ni nkɔmmɔ mewie a na wo maba wo. Yeah, hello. Yes sir, good afternoon. Afternoon. Apɔm bɔkɔɔ. Nyame adom na nso ɛ. Bɔkɔɔ emo din. Ah. Mepakyɛ waware. Mepakyɛ daabi o. Wadi mfie sɛn? Eh, me 30 years mu ana me wei. O 30 years, ɛdeɛ na wogyeɛ? Hmm. Yɛn gye hwee o, na mmom ɛyɛ mmaa na. Wɔma yɛ dɛ yi. Tie, woka asɛm bi sɛ sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wosi so a ho. Abrabɔ no sɛ wo start ne sɛ ɔyɛ ɛyɛ wo nko ara ba new life mu a, ɛyɛ different. Na sɛ wokɔ start mpena twɛn no so a, na abrabɔ no asena bɛyɛ foforɔ. But baa nea ɔne no te a wonya nyɛɛ no ho adeɛ no, one, wobɔ no ho ka a ɔtumi gyaa wo anytime. Two, baa korɔ no so no, ɔno nso tumi, ɔno nso bɔ ho ka a wo nso tumi gyaa no anytime. Enti monware. Very good, na mmom ne mmaa no a ɛaba no, wohyia baa no baabi a wopɛ sɛ ɔde no fa no, na ɔno ɔmfa baabi foforɔ. Ɔfa baabi Obɛnya foforɔ tiatia sɛ no sɛ na na kyerɛkyerɛ me ɔpɛ no mu. ho adeɛ. Kyerɛkyerɛ me mu, ɔfa baabi Eh? foforɔ sɛ deɛ yi. Ok, mɛyɛ example akyerɛ wo. Seesei a me mewɔ hɔ yi. Ɛnɛ me, wonim, ɛnɛ metie Mewɔ, mmarima ne haw. Ɛda aforɔ, mewɔ bi wɔ mɛtie hɔ maa a, no. mewɔ bi wɔ hɔ a, mehyia no no, ɔnni bi. But wasua adwuma pɔn no ho, ɔyɛ no master, but ɔnni capital biara. Nti me mehuu no no, na meyɛ m'adwene sɛ mepɛ sɛ me ne no tena nti no, mede m'ani bɛhwɛ no kakra. M'ani no a mede hwɛ no kakra no, sɛ mehu no na na meyɛ m'adwene sɛ girl no, ɛnam sɛ wasua adwuma apɔn no ho, ɔyɛ no master nti, mepɛ capital bi ama no a, nka na me nsa asi fam. Sese ɔte Kumase, me nte Berekum. Na mekyerɛ wate aseɛ. Nti sese mmarima no yɛyɛ adwene sɛ mmaa no yɛnya bi a yɛbɛware. Na mmom yɛnya aboterɛ ama yɛn ho na woankɔfa abusuafoɔ bi ammɛsi wo so amma no ammɛyɛ asɛm amma wo. Sɛ anko no woakɔ commit suicide. Nyame nhyira wan. Mɛ mɛ mo nsɛm na still a mente aseɛ. Me like. Awareɛ no deɛ yɛ paa. Because me sisi ya me hɔ yi, me brother na n'akyi ba no, me ho nwareɛ no nni hwee. Nnɛ waware. Ayɛ yie ama no. Ayɛ yie ama no. Enti wo Ba no te so hɔ wo boa yɛ no. dɛn? Ba saa nti sese na ɛwɔ sɛ wonya baa nea wobɛtumi no atena a ɔbɛsɔ wo mu. Nipa nso nana ntwɛn mpena a wonhu no sɛ ɔyɛ anaasɛ ɔnyɛ. Enti ba a ɔbɛsɔ mu na munya. Saa. Munya baa papa. Very good because ɔno ɔno ankasa ankasa yɛ n'adwuma deɛ fine. Wo deɛ yɛ mate. Wakɔ adwuma ba wanya kakra wo so wakɔ adwuma ba wanya kakra but ɔno anaasɛ ɔno woyɛ beema a yɛse beema na ɛyɛ head no ɔno ba ne deɛ na ɛhyɛ ne bɔtɔm na ɔde ɔhwɛ wo woanyi bi anto a mode agorɔ a moabu ada. Saa mmaa no nso wɔ hɔ. Ɔkɔ adwuma ba koraa ne sika no ɔmfa mmoa wo. Nti sɛ woannya aboterɛ amma ho na wopere kasa awareɛ awareɛ a, wobɛware one month no mu agyae. Mate, meda wo deɛ no, meda wo nso ase. Ke. Ke lie, monhwɛ ma me. Monhwɛ ke deɛ no ma me. Ke gyina so, meba. Aha. Ke. Yes, sir. Yɛni nkɔmmɔ. Good afternoon. Wo de wo de asɛm bɛba a wo ne wo wo crew. Ɛ ɛ dabi kyɛ sɛ mo mo ho yɛ me nwanwa. Hwɛ awareɛ ɔbaa a wayɛ krado ɛne ɛware no. Deɛ Wɔ ɔbaa bi a ne ɛware no. Ɛna mmaa na yɛ krado ɛwɔ system nim sɛ yɛ ware. Dabi bu na ɔmo bu bu na ɔmo bu bu sɛ sese mmaa no dɔɔso nti ɔmo yɛ challenge wanhwɛ yie onya awareɛ. Ɛno nti na na mmaa no hyɛ dan mu yɛ. Mmaa no a abu no koraa no, ɛde sɛ nhwehwɛ mu yi papa no a ɛwɔ mu no. Because ɔnyɛ baa biara na ɛware no. Obi wɔ hɔ a, ɛho nim. Woka asɛm bi na ɛyɛ me ya paa. Wo sɛ obi a wadi 40 years woware a ɛsɛ woayɛ late. Woboa. Eh? That age of 20 kan na ɔmo pere ɔmo ware no, ɔmo na awareɛ no gu no o. Eh, sɛbi sɛbi baa no nim nyansa. Eh, bɛrima no nim awareɛ ho nyansa. Ɛno ara ne sɛ ɔmo pere ɔmo, sɛbi sɛbi ɔmo hyia mu baako ɔmo ho yɛ ɔmo da, ɔmo so yɛ aware. Dabi! Ɔwɔ awadeɛ bebree gu no nyinaa they are not matured. Hwɛ you see marriage no ne kwan wa sɛna mpanyinfoɔ taa ka no no na sɛ ɔprepere wo ho a ɛ awadeɛ afono amanfoɔ wɔ ɔmo fie mmaa bebree wofa bi sɛ ɔmo mmaa bebree awareɛ afono ɔmo wɔ ɔmo fie because obi ma ɔware no ɔnyɛ matured ohu sɛ ɔwɔ sika na ɔkɔ ware no nti ɔtiriti na anyhow ɛwɔ fie but ɔde ne nsa akɔhyɛ mu owie ɔyɛ dɛn ba back Ɔba back animguase aba so whether good or you know eh, bad no na ɔgyina mu saa yɛn mma bi ɔyɛ mu bɔ ɔma so saa kɔpem sɛ adeɛ bɛkye nso awareɛ no ɔntumi nyae mma ɔkɔ marriage no in the tender stage na adwene no nhyɛ da nni hɔ saa na ɔpere ne ho sɛ daabi aba so mɛware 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 no waware daabi bɛma deɛ sɛ wotumi nya abotare siesie ho wie te sɛ na na wapamfo no ka no a Awareɛ yɛ nsiesie. Wosiesie wo ho wie na woaware gye sɛ wofiti yɛ a na wonni veranda wo sɛ wobɛyɛ no adeɛ na wobɛyɛ dɛ ayɛ no adeɛ ba wote obi akakye obi akakye koraa na wote koraa no na woabɔ bra yie na sɛ baa ba fie a biribi a wɔwɔ asomdwoeɛ bɛba a hɔ na ɛsɛ bie ma woware na woaware wɔn wosi ladies are available ɛmmaa bebree ɔmo abaro de bi sɛ ɔmo ankasa Ɔmo nyɛ marriage material eh bag sɛn ɔmo eh wode ne ba fie a wahyehyɛ ne mmɔwerɛ wo nneɛma koraa ɔse ɔnsi na wei yɛ baa yɛ ware no hu naa sɛ ɔyɛ baa naa na ɔware daabi bɛɛma deɛ advice a mede ma yɛ nua ne mmarima ne sɛ obi anya abotare awareɛ deɛ bɛɛma deɛ ɛntwa mu ma wo da if only sɛ ebi a wonya w'adwene sɛ ɔbɛware anaa wo ho nni hɔ na sɛ wo ho wɔ hɔ nko ara deɛ a na wabɔ bra wɔ sika age of you know 70 koraa no you can still marry Nti no sɛ wiase no sɛ ɔbɔ bra na wonya abotare na wayɛ dɛn waware na wofiti yɛ a wode akɔ ɔse wakɔ akɔfa baa de naba abɛtena fie akɔ nhoma yɛ domestic house a yɛte mu no bɛhwɛ ayampe a mmaa retu mmarima ɔsɔre ɔmo akɔ nhoma wosɔre a wafa wo shirt agu kɔn ho na wapie wo ɔmo akɔ nhoma baa no respect bɛn na ɛwɔ wo ne na wo baa no wo nkora no a wowo wɔn no ntumi nhwɛ ɔmo wei ne awareɛ awareɛ nkyeweɛ ɔka sɛ going forward no mmarima no yɛnsiesie hɔ na ɛnyɛ prepared sɛnea na w'apamfo no reka no, wosiesie wo ho wie na woware a, you will have a very sound marriage a obiara ntumi ntew nka. If even you are staying in a domestic house, yɛ fie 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 mu a yɛtete no, na wo ne wo yere koraa nkɔ baabi, obiara nte wo ne wo yere asɛm. Na sɛ woansiesie ho deɛ na woakɔ nwoma a wode wakɔware abɛtena fie, wei yɛ awareɛ. Meda Bra, ase. meda ase. Yo. Eh, Sadiq. Ma ahoma no wei na asɛe anaa? Ebi ana wei na asɛe. Sadiq. Oh oh oh. Eh, mo mpiki wei ma me. Ahoma ne so hyɛ deɛ si ayɛ so. Hello. Yes sir. Good afternoon. Apombɔkɔ. Yɛda Nyame ase. Me me kasa na no ɔdene sene wowo deɛ no koraa. Okay. Nti kasa kɛse kakra ma me. Okay, asɛ asɛm no koraa yɛ me sere. Abɔfee hɔ. Mepakyɛ se. Abɔfee hɔ. Ae. Abɔfee sɛ ka wasane assembly yi bi anka meto ma wo. Nka abɔfke a standing assembly man anka abɛto ama no. Ɛ kama di kan ato bɛyɛ 89 ama no. Because ade na ɛnyɛ easy o. Sɛnea wɔsi ka no. Ɔn sɛ wo ankasa koraa woka asɛm bi sɛ ade no asɛ ayɛ kaka moto bi. Ma asɛ asɛ ehunahuna mo mo suro. Ɛnyɛ easy o, ɛnyɛ easy. Ɔmo ɔmo nankasa no na ɔmo ho ayɛ hu. Ɛmaa ho ayɛ hu. Ho ayɛ hu. Kyɛ sɛ woanhwɛ yie koraa no a, ɔda wo nkyɛn hɔ no koraa no, sɛ ne da a ɔbɛsɔre akɔ aba. Ɔbɛsɔre akɔ baabi foforɔ wɔ yɔnko nkyɛn asan aba. Na kyɛ sɛ faithfulness ɛnso so ɛmaa ne ɛmaa ne bi mu nyɛ faithful. Ɛnyɛ easy o. Nti ɛno nso so ɛka ho na ɛprevent mo from getting married. Ɛka ho bebree because ɔmo nka nokorɛ. Ɔbɛtwa afa ho sisi yɛ ɔkɔ baa yɛ a na wasan aba abɛda nkyɛn bɔkɔɔ. Okay. Ɛna ɛna Na yɛka menim ahosiesie oo, no. na menim. Ɛnɛ no wansiesie wo ho anwie dɛ sɛ wokɔfa obi a ɔbɛ ɔde ne 20 pesos bewura mu sisi yɛ yɛ a ɔti ase. Sɛ sɛ. Tena nko tena nko a ɔbɛko ato atwene no wakɔ agyapadeɛ because ɔbɛka kyerɛ sɛ wɔne wo na ɛyɛɛ. Nti wobɛhu sɛ ne wahyɛ ase no wɔyɛ deɛ ɔno ankasa pɛ woka a wɔde ɔno nso ɔntwitwa wo ho bi. Above case wayi ne mfie so 5 years de aka ho. Oh! Meda no ase. Ɛnam sɛ ɛnam sɛ nti me so mesan de 5 years aka no ho sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛbu ma no. Ei! Ɛnyɛ easy. Ɔmo a na ama ade no ayɛ nkyɛnkyɛn ama yɛ nyɛ saa deɛ anka yɛ deɛ. Ka mu ni problem. Okay, ayɛ ready. Mate. Ase si ana wonam a wonhunu wonhunu neɛ wɔde wo bɛkɔ akɔsi awie. Ɛmaa no nso ate, me nso mate. Ei, case no ehu o. Hello. Good afternoon. Me me pacho gyina yie ma me na network ne nyɛ. Ane. Dabi. Papa, network no ɛ ɛ menim ɛyi wo kasa no ɛyi dede bi wɔ akyire nti ama yɛn nte deɛ wɔka no yie ae. Ah, mepa kyɛw ae. Deɛ na meka ne sɛ mmeranteɛ mmienu na ɛka ho sɛ bi mu a sɛ obi nware yɛ a ɛsɛ ɔnya 30 years, ɛyɛ big mistake. Wɔn hyɛ aseɛ mu ɔmo adeɛ ho nka wakyɛ no yɛ 35 years na ɔso aware. Sɛ wotumi tena 35 to 40 nware yɛ a, ɛyɛ ɔda sɛ wo no wohwɛ maame, hwɛ papa, hwɛ nua bi ɛna wankasa fa hwɛ ho. Nti sɛ wobɛgya papa ne maame hwɛ ne nua saa kɔ wɔ ayɛ difficult ama. Number two, choice making no nso yɛ problem for ɛnɛ mmarima ɔmaba because mmarima no ɔmaba no kɔ fɛ nti to make a choice is very difficult for them, and the choice making no ɛwɔ ɛwɔ ɛna wɔsɛ wopɔ na Awurade ayɛ bɛyɛ Awurade aboa wo wɔtuma ayɛ bɛyɛ bɛti saa choice no. Na wei na meka ba nipa wɔ wiase a ɛyɛ nneɛma baako baako na ebi na wɔsɛ aboa de wokae Proverbs chapter 4 verse 15, wɔsɛ kwati no ka ne ho kɔ mfa so na saa nneɛma ɔsi kwati ka ne ho kɔ ɛne bi na mfa so no ɛyɛ nneɛma nan. Number one no ɛyɛ singleness. Singleness, bɛrɛ bi a ɔsɛ you have to avoid it. Number two, you have to avoid silliness. Silliness, yɛbɛka ne twi, wɔaka ne twi ma me, silliness adeɛ a ɛyɛ sɛ bi system. Number three, you have to avoid sickness. So eti sɛ wotumi avoid saa nneɛma mi asare wonni problem wɔ abrabɔ mu da biara da. Ɛna deɛ ɛtɔ so nan a ɔsɛ ɔ avoid ɛyɛ sinfulness. Wɔhyɛ saa nneɛma wɔ Yesu eti sɛ sɛ mo ka wɔ adeɛ asɛm so na mede mmiɛnsa na ka ho. Okay. Singleness, sinfulness, silliness and sickness. Okay. Ɛna Proverbs chapter 4 verse 16 ɛka. Eti singleness no ɛyɛ sɛ woyɛ figyani na woyɛ ankonam ɛwɔ awadeɛ mu ka ho bi. Nti awadeɛ deɛ mɛsrɛ sɛ me meware ntɛm kakra. Meware ntɛm no maasane manyɛ prepare awadeɛ na meware ntɛm nka sɛ ɛboa me ana meboa because meware at the age of 20. At the age of 20 na ɛnsɛ sɛ nka meware that time but something compelled me to marry at that time. Na ɛnɛ no difference a mekra mehwɛ a deɛ aboa me sɛ ɛnɛ me ne me mma nam ha. Yɛka sɛ me mma no wɔma wɔnni mita. Wobɛka sɛ obi ne ne nua mo. Ɛhɛ wobɛka sɛ me nua ne nua bi. Ɛno ne adeɛ a aboa me sɛ me last born no me ba deɛ ɔtɔ so deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛnti adwuma bɛtumi ahwɛ me me last born de fi full time a wabra me ne ka sɛ nti ɛno ne adeɛ aboa me but sɛ mɛtumi difficulties bɛ wɔ me nsɛm a wobrɛ okay nti no Deɛ meka ne sɛ between the ages of 30 35 deɛ no Okay. Mete. Papa, wɔn nso da wo ase paa. Wɔn atie abɔfo ne ayi ɛɛ lipu. Wɔn atie. Na me mu wɔn mmienu nyina obi ankasa bie mu nti. Mmɔ mu mmienu nyina obi ankasa bie mu nti ɛyɛ. Hello. Hello. Yeah. Papa, good afternoon. Na pombɔkɔ. Me ho yɛ paa na mo so ɛ. Nyankopɔn adom na awadeɛ na ehunahuna asɛ mmarima ne ɛ ɛ guys na ɛsi so ɛwɔ so ɔmo wade no ɔmo suro awadeɛ. Ah, system na na ɛwɔ mu no na ɛyɛ sɛ aba saa. Na awadeɛ no so mo se ne kwan wa. Ɛyɛ sɛ ɔtɔ ɔbo ase yɛanware saa. Ɛyɛ sɛ wodi ka ayɛ sɛ mo ka asɛm bi sɛ ɛsɛ sɛ ne sei no megyina Abakue ne Liverpool akyi paa. Saa wɔn. Mm, near future sɛ ɔmo gyina Sylvia ne MP a yɛbɛ mɛtɔ ama ɔmo. Ei! Ah, Sylvia ne East and Sylvia ne West baako ngyina West baako ngyina East na mentɔ ma ɔmo. Wonim sɛ ɔka sɛ mpena akyi wobɛtumi ahan dɛn ama ama ɔgɛs. Saa dɛn no ani sɛ ɔhan dɛn kura wotwa mpena ani sɛ ɔhan dɛn ma ɔgɛs. Wɔn a wɔhan dan ma wɔn gɛɛse no, ayɛ nea wɔaware o. Wɔn na wɔse wowɔ afu a, saa ayɛ sɛ ɔnyɛ agado. Ne yere nti na ɛyɛ sɛ ɔhan dan ma, but me me mɛbɔ ma wɔkɔfa wo gɛɛ. Dan no a mahan a mete mu na ɛyɛ sɛ me ne wo nyinaa tena. Ɛne sɛ mehan dan. Ɛ mehwɛ Nigeria movies wo wo. Papa bi wasi ne fie, wɔsi wɔ sika paa, ne yere so ɔma ne sika paa ma ne n'accounts yɛ rich. Nso so no, n'adamfo yɛ ayi bi. Ɔyɛ deɛ mpo engagement. Ɔsan ba taataa ne kunu ma no de sika bi ɔgye sika wɔ ne kunu hɔ na de kɔ ayi no. Ɔbrɛ wɔ sika o. Nti ma sɛbi sɛdeɛ ɔmo sɛ teɛ no. Asɛm deɛ ɛdɛ ma me na obi so bɛfrɛ. Daya bɛ woda so kɔ hɔ bɛku a ɔde dada nkyene bɛku na ɔno apia kɔ ne baabi. Bye bye. Awurade Nyame. Ei! Nti mmaa n'ankasa in question ɛna mu suro wɔn mo like asɛ mehwɛ contribution ahodoɔ ɛba no you are scared of women ɛ ɛ ɛdeɛn a ɛ mɛbisa mmaa no nyame yɛ adoma next week sɛ ɛdeɛn na wɔn ayɛ a mmarima suro wɔn mo what are some of the things a wɔn de ba bɔ wɔn ankasa yɛ ma wɔn ayɛ kakaya ma mmarima so ɛ ɛ asɛ ɔn sɛ asɛ aboa no opɛ. n'asɛm wonsa mpɛ n'asɛm bi saa wonsa sɛ wopɛ n'asɛm sɛ wo ne no bɛdi agorɔ akɔyɛ te sɛ sɛbi eburu sɛbi ɛsɔn bakwase agorɔ ɛyi awoɔ no obiara pɛ n'agodie but ɔmpɛ sɛ ɔno mmom na ɛbɛwo no wahu sɛ deɛ adeɛ no teɛ no asɛ mopɛ maa no but sɛ wotɔm na tena wo fie permanently deɛ mompɛ wo se Wei deɛ ɔno ara me ne no yɛate aka so mompɛ but n'agodie deɛ mopɛ sɛ mo ne ne di agorɔ na ne wɔkɔ wahyia akwasua na wahu wasɛ wa ayɛ yɛn ti sɛ yɛnsina agodie no hyia na hey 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 but sɛ wo ne ne tena fie ada biara mobɛyɛ hey hey ɛno deɛ mompɛ ɛɛ mo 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 nsɛm no yɛ me nwanwa. Eh, but me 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 ayi ma me nhwɛ sɛ ɛne ayi bɛdi nkɔmɔ a memfa last caller wei na kɔɔso no deɛ ɛbaa na ɛba o na hello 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 yes sir hello. Good afternoon, boss. Asabi ma mo adwuma pa a mo yɛ. Yɛ yɛn nso yɛda ase. Wei Asamoah na yɛkasa yi. Papa yɛn ni nkɔmɔ. Asabi wate ne pɛn sɛ ɔsɔfo bi pirikyi ɔkaa sɛ ɛɛ Nyame Nyankopɔn se wanu ne ho koraa sɛ ɛyɛ ɔbɔɔ nipa. That very day no a Nyame nuu ne ho ara na awadeɛ so guiɛ. Mm. Ka ne mmaa no a Nyame bɔ de kaa mmarima ho sɛ wɔn mmɛyɛ mmarima sɛ soboafoɔ no, saa mmaa no asa o. Sisiaa yi, mmaa a wohu wɔn a wɔka awadeɛ asɛm de ma wɔn no, wɔn na ama mmarima nketewa yi, wɔn nam a yɛyɛ sikaduro ne nsɛm a ɛrekɔ so ba a ɛnyɛ asɛm papa nyina. Sɛ wɔbɛhwɛ yie a, wowɔ asɛm yi, afe baako biara wotɔ ntaadeɛ sɛn? Nanso ɔbaa, wogya ɔbaa a, da biara ɔbɛtɔ ade mono. Saa ara nso na wokɔware ɔbaa no de ba wo fie a, na nnɛ woantumi ammɔ no akɔnhoma na sɛ kyena obi bɛbɔ a, ɔbɛkɔ hɔ. Enti ayɛ saa ma mmaa no, wɔn ho ayɛ hu. Wɔn ho ayɛ hu papapapapa, nyɛ asɛm ketewa. Sɛ ne nyinaa yɛ wo bɛrima wohyia wɔ baa no a, ɛne ne nyinaa ne atenetene no a ɛka ho no o. Ebi na na meka no, wohyia ɔbaa a, wo bɛ sɛ woware ɔbaa no, ɛwɔ sɛ ɔma ne hunu sɛ ɔbaa deɛ wote hɔ a you have to cut down your cost. Yɛnyɛ sei, yɛnyɛ wei, yɛntɔ ntaadeɛ da biara, yɛmmɔ yɛ tiri nsesa no 2 weeks, yɛnyɛ sei. Ne nyinaa yɛ bɛte sɛ wososɔ so mpena twɛn no mu a, ɔde bɛba awadeɛ no mu. Asabi, sɛ nnɛ na yɛde awade mprɛnse aba, kane deɛ ne yɛware straight o. Enti seesei saa wei no a woka mprɛnse ho asɛm no, ɔbaa no deɛ wopɛ a yɛ prophet fa ma ɔbaa no, meka kyerɛ wo sɛ ɔno fa ne decision wie a woboa. Ae. Enti ɛnyɛ sɛ bi a yɛsosɔ wɔn so wɔ mprɛnse mu. Woware no direct koraa saa time yi a yɛwɔ mu yi deɛ, woware ɔbaa direct koraa a, deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ ma no nnɛ woantumi a, ɛkyena obi bɛtumi ayɛ ama no, ɔbɛkɔ hɔ. Okay. Nti ɛho nhia sɛ wobɛbɔ saa nipa no atenaseɛ wɔ wo fie. Deɛ ɛkɔ no. Mate, meda ase. Lebu yɛ ne wɔnwie koraa ɛwɔ ha ɔn ɛɛ dan no ma me. Na me ne ne nwie koraa ɛwɔ course no. Mebakyɛ good afternoon. Afternoon. Mede wo yɛ me last caller. Mpakyɛ mate. Ɔnkyɛ me sere. Kyɛ sɛ asɛm no ankasa no ne akɔyɛ ne sɛ ɔmo nankasa ɔmo mpa atenetene no a wɔka ho asɛm no. Ɛnɛ no ho ana wobɛfa no a wobɛka kyerɛ no sɛ adeɛ wei ne adeɛ wei ne wɔnyɛ. Asɛ asɛm no ankasa na me bra panyin no wɔwɔ me tirim a wafrɛ a ɔka yi. Because wode no ato hanom no na ɔno nso de to ha. Ebi koraa nnɛ no yɛn apɛdeɛ no ɔmo mpɛ ne yie na mmom ɔno ɔpɛ sɛ woyɛ ɔno no deɛ ma no. Afei wo ankasa wobɛbisa no sɛ adeɛ wei na menyɛ pɛ even koraa wodeɛ adeɛ sei na da biara mepɛ sɛ woyɛ ma me even koraa dressing wo koraa no sei na mepɛ no no. Wankasa wo bo bɛfu. Okay. Ɔno mmom pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ ɔno pɛ ni na mmom nyɛ deɛ wɔ wo wo pɛ. Ɔno pɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɔno pɛ. Deɛ ɔno no pɛ. Yes. Ɛnyɛ deɛ wo wo pɛ. Ɔno nim sɛ deɛ wo pɛ no ɛna bɛboa ma mo ɔmo na mo nanteɛ no ayɛ dɛn ayɛkɔ so. Mate, meda ase. Ma memfa kɔɔso no nsi na menkɔdi nkɔmmɔ ɛwɔ ɛyɛ Roy Travels mmra sisi ɛ yɛni nkɔmmɔ kakra bi na yɛ bra. Good afternoon. Good afternoon. Na apɔmbɔkɔ. Hello. Nyame adom o, nanso ɛ. Kristo nti me nso me ho yɛ papaapa. Atiefoɔ se Canada ne UK ne US no woda so de nkurɔfoɔ kɔ. Ɔmo nso mmisa. Yɛde aso gu ne kwan mu dendeenden. Na ɔmo se policy na egyina baabi egyina naa. Nipa sɛ yɛn sesa biribiara o. Nti ɔmo de sika ɔmo de sika ne kyerɛw sɛ yɛ sika ni nie yɛayɛ ready. Onye ba wobɛyɛ visa ne nyinaa wie wo wia no abɛgye wo sika ɔmo nso da so gyina hɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Meda ase. Ɛyɛ Roy Travels ɛne ɛne ɔmo edi nkɔmɔ. Panyin paa a adwuma no yɛ ne dea. Onie. Na bra yɛni nkɔmɔ kakra. Fa namba no ɛto dwa. Na fa akyiri akwan no to dwa. Na afei yɛn san mu. Why? Mebata yɛn namba no yɛ 0554. 0554. 00. 00. 3091. 3091. Si so biem. Ana 0554 0550 rather. 0550. 0550 85. 85. 23. 23. 79. 79. 0550. 0550. 85. 85. 2379. 2379. Wosi obi a ɔpɛ so ɔkɔ US, ɔkɔ UK, ɔkɔ Canada, aben. Soko me ne wo kasa yɛ. Yɛn ni wo nkɔmɔ. Ɛsan so de nyame nyame adum ɛsan so de all countries ni bi nso asan so ɔbɛka ho obi ɔpɛ sɛ ɔkɔ Qatar ɛkɔ yɛ adwuma bi obi wɔ hɔnom a na nyɛ yɛn yɛ US ne Canada ne na ne sika nso but ɔpɛ sɛ ɔkɔ boaboa ne ho ɛwɔ nkuro nketewa no mu na ɔba. Okay. Yɛwɔ Qatar nso wɔ hɔnom nso ɛne adwuma. Qatar na abɛn. Nipa no baa ya. Hello. Yes sir, Qatar na abɛn. Nipa tɔ no so abɛn denden de sisi ano wɔ Qatar. Okay. Ɛɛ eh, enti sese no obi pɛ so ɔkɔ sukuu wɔ Canada a obenya sukuu papa akɔ. Obi pɛ so ɔkɔ UK obenya sukuu papa akɔ. US obenya sukuu papa akɔ. Saa pɛpɛɛpɛ UK, US, Canada, ebi bi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ kɔtoa n'adesua so hɔ biara ɛkɔ nyɛ da hɔnom sɛ siaa a me ne wo kasa yi. Okay. Ebi bi admission na ɛkɔ so January 2024, eh, May 2024, August 2024, September 2024 admission ɛkɔ so sɛ siaa a me ne wo kasa yi. Nti obi biara a wayɛ n'ade sɛ sɛ otu kwan biara no, akwannya da hɔnom ma no. Adwuma adwuma nso abɛn adwuma abɛn. Adwuma nso abɛn wɔ UK. But one thing sɛ student no wokɔ a student biara no wɔ ho akwannya sɛ ɔyɛ adwuma. Okay. The moment you ma student visa student visa biara wɔ ho akwannya sɛ woyɛ adwuma. Na kyerɛ sɛ meba o meba wo student visa no wogye ma work permit ka ho. Nipa sɛ work permit ka ho. Oh, okay. Ɛne adeɛ no emu ɔda mpa. Nti nipa no kɔ sukuu no. A wɔsua deɛ na ɔsan so yɛ adwuma gye kakra san gu ne bɔtɔ mu. Wow. Wow. Bra yɛn nsa nfa namba no nto dwa biom. Atiefoɔ mfrɛ wo na wɔn ne wo ni nkɔmmɔ wɔn. Wose obi a ɔpɛ sɛ wɔtu kwan kɔ UK, US, Canada biara no, ɔmma ɔne wo ni ho nkɔmmɔ na ɔntie ho nhyehyɛeɛ no kɛkɛ. Ɔntie ho nhyehyɛeɛ no kɛkɛ. Deɛ ayɛ no de ato kodoɔ gye sɛ ɔkɔ. Yɛmfa namba no nto dwa. 0550. 0550. 85. 85. 2379. 2379. 79. Yɛnsi so biem. 0550. 85. 85. 2379. 2379. Brada, maame hwɛ, edi sɛn na visa na yɛ ready? Yɛn yɛ visa no sɛ UK, UK visa deɛ, normally yɛn na yɛ tua priority visa fee, yɛ ma nipa no akyɛ koraa 2 weeks. 2 weeks. But Canada no no akyɛ koraa yɛ 2 weeks. Ɛno yɛ UK. Ɛno koraa yɛ maximum, ɛno yɛ UK maximum duration no koraa no. 2 weeks. Tua priority visa fee. Akyɛ koraa 2 weeks. Priority visa fee no akyɛ koraa yɛ 2 weeks. Na wodi pounds. Because ɛno no yɛn nyɛ yɛn yɛn kyɛ ɛwɔ ho ɛwɔ visa no ho visa process no ho koraa. Ana Canada ne US nɛ. Canada ne deɛ yɛn ma nipa no 3 months. Okay. Including the process ni nyinaa yɛn ma nipa no 3 months. Okay. Enu but yɛka yɛma no saa time a ɛwɔ system no so na wɔde ama yɛn no. Sɛ bɛyɛ a ɛnu a hallelujah ebi ba one month time ebi deɛ etumi ba 3 weeks time. Okay. But because of sɛ ɛyɛ nipa ho adwuma na ɛyɛ nti yɛn nkɔka sɛ bi a wei deɛ ba 2 weeks time nti yɛkɔma wei so 2 weeks. Ɛkɔba saa na sɛ wei deɛ na ama 2 weeks ɔbɛka kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ yi wɔn agyina bɛdeɛ so no wɔn anum tuo na wɔn bɛtoto yɛ. Okay. Nti yɛma nipa no 3 months. Ɛde sɛ 3 months na ne biribiara ayɛ ready. Okay. US no nso so no US deɛ edepend sɛ wokɔ na akɔyɛ interview na ɛde visa no bɛma yɛ 3 days. Nti wokɔ hɔnom na wakɔ wa na US no wa na abɛyɛ interview so interview no na sɛ ɔmo de bɛma no ma ɔmo gye ɔmo gye passport no pɛ ɔmo abɛsɛ ɔsɛ bi a in 3 days time, ebi in one week time, wobɛnya wɔ ayɛ. US no koraa deɛ, ɛne yɛn ne yɛmfa processing time no ɛnto dwa. Depending time nipa no bɛkɔ embassy hɔ sɛ ebia nyampɛ so na ebi ɛsɛ sɛ Monday na wɔwɔ appointment a, wokɔ Monday no na wokɔyɛ wo interview na paase pɛ, ɛnu ne Friday wo nsa bɛka visa. Asɛ roidfoɔ mo de nokorɛ ka na ɛyɛ mo adwuma because ɔn sɛ nka obi a oh yɛyɛ bɛyɛ biribi ama wo, yɛyɛ bɛyɛ se ama, but wo se US ne deɛ, nipa no ɔno a na ɛbɛkɔ ne interview, nti ɔkɔ interview na ne nsa bɛka, ne nsa bɛka, ne nsa nka a, ɔno ara nso ahu sɛ ne nsa nka. Mo nokorɛ ka wɔ mu ni menim obi a watena fie sɛ ɔmo sɛ ɔmo kɔ akɔgye US visa mmerɛ no abrɛ no without taking the fingerprint. Ɛno a nkurɔfoɔ bɛyɛ five ɔno ba ha nom sɛ up to date afɔ ɔmo kɔ akɔ no koraa na ɔmo mfii no nam sɛ ɛnɛ saa deɛ no bi ni hɔ nom. Ɛnni hɔ biem. Even South Africa, South Africa, South Africa mpo, anaasɛ South Africa mfa sɛ most African countries no yɛn take fingerprint. South Africa, Morocco, Egypt and I think sɛ Algeria yɛn take fingerprint. But Morocco yɛn take fingerprint. Wokɔ na after sɛ yɛyi so visa no ma no, ɛbɛka kyerɛ wo sɛ bra fa passport bra na bɛgye wo visa no. Wobɔ atwa take sika no nipa bra. Yɛkɔ ne yɛyi so visa no ma no, yɛhu sɛ ɛnyɛ nipa naa na ɔbɛgye no adeɛ na ɛwɔ hɔ nom a, wɔmfa visa no ma wo. But ɛnnɛ no ɛna menim deɛ ɛna ɛwɔ mu. Yɛka kyerɛ sɛ tena ase ne yɛnkɔgye no na appearance visa ɛhɔ a o no watam na ɔde kɔ. Medase. Wata na ɔde sika akɔsi. Ɛnni baabiara bio, me nua. Ɛnni baabiara bio. Ɛmanfoɔ mfrɛ wo na ɔmo ne wo nni akwantuo ho anokwasɛm. Nokorɛ nkɔmmɔ. Bɔ wɔn mo sɛdeɛ ɔne me di nkɔmmɔ yi. Me wei nko a nnɛ wo ne madi ho nkɔmmɔ, magye wadi. Wode nkurɔfoɔ bɛtu kwan ampampa. Magye wadi. Enti ɛnha ho nkasa bebree. Wo namba no, me a mede to dwa ama wo.